Any anon ya do for no erade ne ye nyina ye hwefo ane ye ne na de ade ahia ye yo Ghana for ma bi benya wane free ade mo ni aba mama ka kire ni ena so de adofo abusia de aba na ye de aba ti ye da obi ase ye kire obi bia se de munim no oso so hina sundie enka obi bia ane muni aba de adofo de aba ye de aba yi no ena mu awira mo kakra na so se de maka no ye beduediem asan me se ye duediem ane ti ye beduediem ena ye obi a o ye nyina ye dofo ya de ye nyina great tampon SDA ni ba ena ye de great tampon na di dwumai se de maka no da bia de ye de beba no wono a woni nwum no ebe ka asem ni nyina amaye eti ni ha se sabre afe no wo ti dwumadie ya dwumadie dia ni wo bi ni ma wo bi kire Minia, obi nima obi tinchire timu ni aba mama ka kire ma fa dwumadie ya to ho so se onia odofo de ba na me so ma aba na ma beduedue nwa kire wo telephone number dey dwuma 015 21400810 ayo obi nima obi kire number fa wasa lebra opa ye na audio opa kire abusia adofo betena se ye beduedue mpanyini de nyansa ebeto ho ama ye de aseri ya brɛ wo yo wosaka subscribe na watch bia ye the video foforo beba na wo subscribe no wo share ma obi onia eyeye nua no masebe madwiri mu aka benti no nua ba mama ka kire ndi dwumadie ato ho so minia subscribe wati ya daji ti asemi sebe benya safo ba dwendwe ba ubenya ba bi afiri mu ane the great tampon no me yade yiti obi yade yiti asenkese ato no ya je fo kwa na ewurade obekasa ma nua ya nya na hoto wati obane fane beti de sa aka ye nipadua o ne yira ne ma o wukunu na wo ma na so waja pade nyina so so sa nu pa kra da tie mu no nko ade oboa sa no de ye jobu etire nya me mani di yes ne kane no asemi mane nya wa cheche se wate emma wani nyi wo nua yare ye ho wate eno ntire se obi aseye o ya kawa chese wunye nipa wate wonya asemi baby a gese wuni aba mama ka kire anotewa anoma tetemfutemfu akwa widi anoma no ma mesuma kwasi foro amanfo esu janwe ne esu kwan numa o ma mpaibo munye de aburochira brabo no ennafam erade be kasa ma ya nya hotampa liba mesirimiya mini ya wudi tie adwumi bi great up wudi tie biem yare ati aware bi egwo aw yare ati abusua bi apu ni me afire abusua no mu awurade beba me ya nya hoto wate eni anu ne adofo no se de mo amunim no adofo ne abusua afire de asem yi ba ya wo ya papa ya maame no ma sebia nya adompanyi trase a ne yade nyansa to ho ne yade asem yaba ne wafa bi ato kotodwam ne wafa bi so ato wadwenem onua sebia da bi anka no ebetimi ayewo ebetimi ayeme ebetimi ayewo nua bi ebia na anyewo nua bi ebetimi akwa abusua bi wotia asem bi be ye a eti ne tenase kutu ne beduediem ama wanya babi afira asem mu asem no de yade ba ne sebe disabanya asafo ba dwendwemba woni ne betena se na te asem ya se ba urade nya wohwefo wate eno de hwe ye wo bia granti ne sabre ya de enti wotete ha ba ma do be jawa manenko ba do be jawa manenko ebe ba obi ankrobom yare safo no ho yare safo ne awurade yo minuanom eniama bebre na etwagu mo hwe video ahodo a etwagu minua ba bia awreho sama na busua frɛ ade asem yi abrɛ mama ka kire ene ne nne wo betena se na ka wadwene ade akɔne ma bi so sɛ de maka ne ka social media yi nke ba asɛsɛ bi mu sɛ de anya ado ye de behu ne ma yekoso wiase ne ye de bebɔ bra ne ye de aye futuo bi ama ye ho na nso ebinom de ye di sɛbe nkwase yasɛm ebinom de ye di nsɛmfo hwɛ na no de ye beto ye nua ba ma bi ɔno oba ma ne krata se ma agi 2 years ma agi 3 years na baba wana na wugina ho a wo so akwa no support na se nka mo yini be ma no to so wa nya sa adwene no wa nya ne sa na sa mo be hia wo hia de oso nsuo no be hia de oso nsa enianom se de maka no ya ne ya se ye ho abrochire ha wo wo de ma aka se 2020 niam e be si wo abrochire de ama nkure mu no
Sha be me yo bu ababa we no. Broni mu akwagina ho. Wo ka se nti o pasa ne mu ntie. Abrafo nyimu yo. O twe ne ho ko oboko na woni ne ebesi akire. Ana woni ne esi akire tra se me be kire wo. Erianom ye nua ba bia o wo jama nkura bi so. Na were hosem ne nisuotie na wonu na busua afre amaka akire. Se asem sei na ekoso e wa baba we abrabo mu. Ka akire woni mpanyine tra se mu nu aduam na ye hu asem ni pomasi bre. Ene sai ye nua ba bi na busua ne de tu kwan. Abehia ba ma wa burukire ha ba wo nkora mamu mienu. Yare abefiri abaye ya worawo. Ya kase yade afiri obi aworawa. Yade a eni no so aba ne so. Yade ne yade eye sabia mu sabia nyaado. Etwa yade broni be ka no athletic person. Anuanom sabre be ma a woni obate a wo nkora mienu no. Be ma ne de ojaye oba no. Efiri say sabe aye yarefo. Na no ye nua great ampon o ka che kwadwa ampon o ka say yare anti nyame nko aso de tinsi sahyebre ne yare anti be ma ye gya no obi so yare anti abusua bi yesere no yare anti wo jojo wunia be ma wo ne oba wo nkura mienu yare safo ne awurade o yare safo ne awurade enuanom ni akoba ne sa be ma yi epese wodni abaye chese ejai na oponisa apenya sakwan afiri kuro na oba no ewo so na kotira profoforo sese wokoye adwuma wo ho ama sebe enkola nketua enkola no mempesa di fie de betudwa ama obi adwena koso enuanom ensende bi wo ho a ye ka na se ye fira ne ntoma ne ye no eye ma ne ye asefen kakra se obi yare ye mu nsem no nka ye nka ne sa na mmoma ye futu a ye de amoma ye ho se eya kwantuo mu asem ye betima si Ghana na so sa ye bedru broni kuro ha na ade bi se kosi a no kure ni na asem ya werho hwe brochira setena be ma wo na wo yirete ekita nkola mienu na sabre wo ba no so kura ye yarefo na we ti yare ni nti be ma yi de ojaye obayi anuanom ensam no bi wo ho a ye ti a no kure ni abusua de ba adofo fra na ahomete opo bi ani ngwase ya de agidini be ma yi abona ya nya no na mmom de be ma ye busua ebi ni wo ka se be ma na sem a wo ka ne se ne yira na ni yedene wo pentokwasem eno na nso obi abonidua hwe enda me be kire mo ma sebe ka ni yede anya nkwase ani yodene na nka be ma bi obenya so opo oba na ni yedene oba na ni yodene oye be nyansafo enye oba ensekufu oba wagimi a wagina abontira de a chie sei no okontokwa ana oye niam bi emfata enye sa aba no bi na wo se be ma nka wo pe na be ma bi a de obenya nka oba na ni yedene wo se wo ware bi na obo aboso wo sore ta wachi e ma de bo be ye bi aye den etimu yeye enuanom asemi asefem asemi areho ensema ekoso wiase no ensema ekoso wiase no asefem pa yi sadie bentine be ma wo ne obate na sabe yade abo oba no na wo bekasa yade ni nti wo jaye oba no enuanom moma ye mfansemi toto ya brabo ho moma ye fanto ya ye ho sese ye me se ye wo na asemi ya to ya nka kwan be na eso ne ye befa ti enwumi yo na nwumi ya asem na areho wadafo afa no waka ye ho a dwumadi a me di ne nayi eye dwumadi a ye frɛ no obi nim a obi kyerɛ ebia na afa no wabaso ko YouTube Facebook baby a wo benya ye telephone number e di dwuma 015 21 400 8110 eyo obi nima obi timu kyerɛ e telephone number no de wo bia na wo de aba enuanom ensem a ye kai no eye ensem bi a awereko pa yie sɛ obema wo ne oba kita nkwala mienu na wo yire yare a wo gya no sɛ de me kana asem no afa no de ba ye bɔ mmɔden ana ya ye nya be ma no enti mi nua sabre wo a wate asem bi sɛ ya na wo nim obi a sa nsohwe ya to na ya be ma na fa sa kwan no so no mi nua fresa be ma na tu no fo wate na wiase wo bi nim a wo bi etimu kyerɛ ebia na onim
ubeti ma kire no hwe oba te se na Konadu Agyeman Lawrence hwe oba yi se de asi asore agi no kunachi se ye ka manu odenfo a ebi ne sa maame yi ema bebre o manga na mu ma bebre na bo mema chidom sebe sade America no ye timu mu bodini ne sa nanso akoyo mampanyini dada yire ti no adodo na anim no menu aba ma menu aba oba de be ma wo ware a pa oba wotimu kasa nipa ma wotimu gina nipa mi ade potin gina jare eye aduane anim ahohoye enye oba sabi oba fantoma fra adress ya gina baabi edi sabi nsehunu anasa akontokwa ena ye kan so no nipa bebre ebere bi menu aba bi frɛ me sansa bi a abusua bi ede to no so na nsam no wo de ba na no kurani ekofa obi hu sa ya na ye mpene ka no anuanom hwɛ nipa bebre ne nemfo so se de me ka ye ya ye hu obi ti a obi awade hu ana awade ne nyenti no eja be ma na kope be ma foforo awale obi so sa na obi so de nyenti eja na wo sa nipa ya wo so te wa wo ka ne de no sa na be si akọ enti ne ya di dwumadie ya ba se obi nimu nti no obi so oba be kire bi ne ya wo te sa asama to nua wo te se gya to nua abagisema no wasansu de yesi de ho se de me ka no ebia na anye me ebia na anye wo ebe ye wo nua bi tena se ti asemi banyansafo ba dwedwe ba famu aba be ma sabre muti abrochire ha ya sebe mpraduasa muti abrochire ha agenkrata afri ma bi num ho ya modi odi nsemfo hwede na no be ma ejina bontere yeye sa agekrata hwefo nyina hodo a ye twagu na sa obayi mu awo ye kai obayi ya sabre oyare no oba ne kwan be ma ba ne kwan sa bayi ne na so obayi ma wodi agekrata na wo ka se sa krata na waje a wodi nam no ebeko yi amawo enitini me kasa asofo minu ya no sabre mu me free sabre asoda mu abontere so ye free sabre ntutu ye hofo eniama bebre na nipa ye ya eye mfonso na nso ye hu se ye mfonso odofo unu ya ba mama ka kire me dia me ne mu aka ne se adofo de nsam ne ba minu ya na nsam na ahomete obi kroso ne ye nyina ya ba o nka ye boaboa ye ho eye dan sade na no me ka kire mo nka be ma wa wo ba wansan obi dia wo kwasa agiska de ne wati masan sira se dwina sami hu wadwene ho awusa da achi sabi owu achi sa akura ne ye wo ba wajapade ye ne de ade wadwene ho awusa da achi wo bibibia wo ne jaman kura na broche kura wo so no eye sa akura ne de so wa wo ba wa wo no wanwene sa wansusu hwese sa bre wo be ma oba bi o twanti a wo gya no wo ba na wa wo no eye twafo ne ba wo ba ma me ye twafo enti wo ba sa na wo di ne sa bone kakraka wo ye na de ya na akura ne nyina odro ba de be ba wo ne ntem enkura ye nketenkete o ebe ya kakra nkura na ni be boso no papa ye nyini ya yesra kwatia baabi a wo bia ye to asem ya gumframa mu enne social media YouTube ya da hono menti no nipa bebre ne tensem adofo a mo subscribe adofo a mutie mo amode mo share mo kansem mo comment ya da mo ina se mo anya ne sa akura nye de agura de ye sa mo ye ne sa an mo to bi boye ne yeso ye sesa ne yeso ye to bi bomu ensam ne de sa na tie enti mi nia ba ma baabi a wonam bia no firi sa brebu nkomposa de yanka ne sane firi wachi na betima ye wo nua ba ebetima ye wo ma na wa wo be na wo dwane afiri omo maame ho no meni abe ma yade na ne nka se obedwane afiri oba yade abo no ho de nka dwane afiri oba o de ka ho yade ye mfansire o yade so obi nkra yade ma no ho eti baabi biara meni abe ma wonam abrochire nkura bi so no hu se wo ma na wa wo be no wo ma na maame ne ye yarefo no enti sabre wo ba na maame na wo gya sa akora yarefo na ma no wo pe wo ma ne da achi sen dia dofo de bae dia busua freye epanyina tena se ya duaduam ena asemi eyawre hosam na ya futuo se sabre se wo no yirete se wo no hukunu te enuanom ewiase aka na sen ewiase e ba atwam o enche ne wiase ye twam menuanom enche ne wiase ye twam moma ye hu niam bi a ye wo ya brabo nsa niam bebre wo ho a ye ya emfata se ye beye danso Kristofo menuanom ekramufo ene mama sabio akonfo ene adlisefo ebia no ane ye kasete ye Kristo be ma ye ameka ye no no yire wa asafo bi mo
pese be ba asafo ne din o na yire mienu nyina sori kwa sori e ba asa asemasi no wa hu se o sori akọ woni adofo enye ba bia na obeti sansem sei uni aba mama kachiri dia busua de baaye ene na adofo empanyina tenase a yaduadue mu telephone number ne se de mo amuni no me nua subscribe mo share na video yanko na adofo tenase ba dwendwe ba manyansafo ofa se ne ibuaba ene nso de ebere de yebesi ani se de maka no radio so nkomo ene great tampon ne ye de ne hyase wodofo tie anwum yi wate sai tie anwum yi biem sai yare anti ne be ma oja na yire no tie anwum yi biem wate asamna reho asamna humetse yare safo so ne awurade ni ba mesi we ni kuru meja no amani bro obi dem no yare safo so ne awurade obeba ma ye nyina ye nya ahoto wate se yare enti o amani huru biti yare safo ne awurade asami ahomete Mini asa wo shepa se de da bia meka mini abaye video call na oba nisi a wote yes abre be ma ne yare anko oba iti ne ho hwelo na ba ya da no oba ma bi na hospital e ma oba bi sisa ne ne ma every onko kwan bi a be ma ne fa so enianom se de maka no e ma nye me ma so nye na so wo yade a no de wani ato papa kase yo hata so ni obi benya wana yade ya che yare safo so no hwan one ne awurade mini aba awe cheche sama sade empanyine de ma wo no ne nyina ne se wo ne awurade nkasa wo nyame kwa ne yare safo wo ba no na nka wuntwa na so aba ne saa mini a wo nyame pesa wo yade wate obehwa wo manketwa yi na awurade agyew awurade ayi afiri mini se sabre sade mini anoma adofo a atie obi nimi obi kire sunti no adofo bebe ni bebo mpa ya mawo ma me yade ya nkasa yade ni tunko no so na mmo nyame o ya asafo no obebba ma mo wanya ahoto wate yare anti ni pasro na so obenya ahoto ane yade awurade ase ena so yare safo ni awurade obebba ma yanya ahoto yo wuni aba mama kachire me do bi ase me mo bi etu me ma mo baba me da mo ase